abakɔsɛm bebree kyerɛn baabi a adeɛ biara hyɛaseɛ ɛne ne ti efiri ɛma yɛhwɛm ɛte yɛn ho ase. Abakɔsɛm soso kyerɛ yɛn awɔ ntoatoasoɔ ɛne sɛdeɛ mmiɛnsa ɛne nnan a ɛteɛ a Broni frɛ no ɛyɛ dispensation. Abakɔsɛm boa yɛn ɛmɛnyɛ nimdeɛ nyansa ɛwɔ nneɛma a yɛsua mu. Yɛwɔ Britain abakɔsɛm, yɛwɔ Rome abakɔsɛm, yɛwɔ Babylon abakɔsɛm ɛne abakɔsɛm ahodoɔ ne ahenni akɛse a ɔmabɛdi wiase mu kɔ. Yɛno bi na yɛbɛfa na yɛahwɛm ne yɛahwɛ abakɔsɛm ɛne deɛ nti a na saa nneɛma no ɛrekɔ so wɔ. Sɛ yɛwɔ awɔ ntoatoasoɔ a ɛfiri mmeresanten bɛsi nnɛ, ɔmadi ako, ɔmode ɔmo kasa ahodoɔ na ɔmo nyansa ahodoɔ ɛkyekyere ɔman a yɛwɔ mu ɛne nkura obi biara firi so. Kuro biara ne wɔ asase so a ɔni abakɔsɛm ɛne kuro no ahyɛaseɛ ɛne baabi a ɛfiri. Kuro biara wɔ n'abakɔsɛm, ɛko ɔmo faa so kyekyere, ɛko ɔmo de ntɔkwa kyekyere ɛne kwan a ebim de ɔmo mogya ɛto ɔmo a kuro no. Yɛhwɛ abakɔsɛm mu ehu baabi a abakɔsɛm ahodoɔ ɛne nyansa ahodoɔ ne ahemfo akɛse a ɔmabɛdi wiase mu so kɔ. Ebi te sɛ Alexander the Great, ebi te sɛ Middle Empire ɛyɛ Akkad Empire na de odi so ne Darius ɛne Cyrus. Ebi te sɛ Rome ahenni, Byzantine Empire, bim te sɛ Paros ɛne ahenni ahodoɔ bebree ana aba asase so akɔ. Nene baabi a ɛfa yɛabakɔsɛm afiri ɛyɛ land of Shinar, ɛyɛ Shinar asase. Ɛhwɛ Shinar asase a ɛde nhini ɛwɔ abakɔsɛm ankasa. Ɛhwɛ Shinar asase a yɛbɛma yɛhu baabi a Shinar ne trɛ ɛne ne pem ɛkɔkɔduru ɛne baabi a ɛɛtrɛ akɔduru. Yɛhwɛ Shinar anaasɛ yɛhwɛ twerɛsɛm mu a anaasɛ Bible mu a ɛpie baabi bebree ɛwɔ na mehu Shinar ti ɛne ɔmo tena saa asase ne so ɛne dwumadi ɔmbɛdi ne wiase ɛne awɔ ntoatoasoɔ a yɛabɛduru mu. Ɛbɛmehu Shinar asase no ɛne ɛwɔ he ɛne ɛhe ne da. Ne he nso so na ɛkyerɛ yɛn ama yɛhu nimdeɛ a ɛfa saa asase wie. Yɛhwɛ Shinar abakɔsɛm anaasɛ ahensɛ saa edin epi wɔ twerɛsɛm ɛyɛ Shinar. Na saa bere no Shinar asase so no ahenni ne mfitiaseɛ na asase ne mfitiaseɛ no ɔma no mo wɔ asase ne so na ɔmo kyekyere asase ne mfitiaseɛ ne Babel, Erech, Akkad ne Calneh ɛwɔ Shinar asase so. Asase ne so na ofiri kɔ Assyria kɔkyekyere Ninewe ne Rehobotil ne Kala ne Edin Shinar yi epie wɔ twerɛsɛm anaasɛ Bible mu ɛnwɔtwe. Na baabi a ɔbɛbɔ sɛ edin Shinar yi yɛ abra na ɔka afa Babylon na so ɔde kyerɛ Babylon mantam mu. Ɛyɛ Babel ana na ɔka ho asɛm. Babel anaasɛ ɔmoto ntaya ɛde agyedin. Abra ensuyi n'akyi anaasɛ ensuri kɛseɛ yiri no akyi no. Ɛyɛ awɔ ntoatoasoɔ ɛyɛ Shem Ham ne Japheth a ɔmotena wɔ asase mantam yi so no. Ɔmotoaso ekohu asase a ɛyɛ Shinar kakrakai. Na ahemfo bebree abɛdi saa kuro yi so akye. Na ɛyɛ Babylon awɔ ntoatoasoɔ deɛ ahemfo bebree ɔmobaa saa asase yi so no ɔmbɛtoo saa asase yɛfrɛ no Shinar. Yɛhwɛ Nebukadnezar abra ɔkɔfa a Judafoɔ ɛde ɔmo baa Babylon no. Saa asase yi so ana ɔde ɔmo ɛbɛ ɛsoɛ abra na odi so ɛhene. Enimrem hwehwɛ akyerɛkyerɛ kwan a wotɔ kasɛm no yɛbɛkyerɛ sɛ anaasɛ yɛbɛka ne sɛ map na ɛkyerɛ ɛyɛ nanafo afam a yɛbɛhu Kuwait na yɛhwɛ natifi FM a yɛbɛhu Turkey ana yɛhwɛ ne bonkum so a yɛhu Uruk ɛne Syria nso so wɔ ne nifa nso.
na ona omowa asase ni munum Uruk ya omoben asase ne so sanso na hwe Saudi Arabian so omoben sa asase na de abakɔsɛm de kyerɛ anaso omode kyerɛ me ati ase ne sɛ eye esu Tigris ni esu Euphrates na ehwene fa asase ni mu ema omuhu Intuwe se esu ye no na Akimidi Empire na se Middle Empire enam so ediburu akunuma omutu Babylon ahini no ase Shinar eye ekuru kese a ahemfo ombedi Babylon so ekyekire omku Nebukadnezar Hebrew melodies eni ahemfo awodo omukeka ho yebehu saa ahemfo abro omukyikyiri kuri eni ebro omukyikyiri esi ni nem ebisi abra ekuru ekɔ na wi na abra yetoa abakɔsɛm nhwehwemu na se abakɔsɛm ento aso yesu na edin foforo ebesade ehunu ɛwɔ twerɛsim na se Bible mu no ɛyɛ Mesopotamia yenim anase yɛte Mesopotamia ho asɛm ɛwɔ twerɛsim na yɛte Mesopotamia ho asɛm ɛwɔ abakɔsɛm bebree mu na yɛbɛfa mrɛ na yaka Mesopotamia so ehu asem ene ekwan a ahemfo bebree a ombetena ase na ombedi asase so efa awo epueye ne beye abonto atoaso yi abakɔsɛm maye na eboa mi nyanyansa ene nimdie ene inhumu ewo abakɔsɛm esuem na yebetoa so ahwahemfo bebree ene ahini akɛse ene atitiro a omabɛtena asase so aha na omoko na yehu mu nimdie ene asase komofa so ekyekire no ene awontoatoaso ene iwontoatoaso bia ene ekomofa so edi omunkutahudie ebeboa yen amayate awo entichimu anase awontoatoaso ene bra ono omuwom a bruni beka se dispensation ene emu bedamase ayebetoa so na yahwe abakɔsɛm awodo abakɔsɛm ewo nyinaso nyansa ene mindie